Awurade yɛda wo ase ɛnnɛ anɔpa yi soso sɛ ayɛ wo pɛ ɛnɛ nso so ama aba kwan sɛ ɔnkɔ so mfa w'asɛm ɛma atiefo. Onyame wo nkronkron na wahyehyɛ ne dɛ yɛato wonim asɛm ko a wode bɛma nipa ne wiase. Yɛnim sɛ nkwagyeɛ bɛfa so aba, nnipa bɛnya ɔgyeɛ. Me mpaebɔ ne sɛ Awurade ma esum ahennie ntɔ mpan na ɛnɛ wo hann nhyerɛn ma wiase nyinaa. Meda wo ase, menim sɛ daa woyɛ, ɛnɛ nso so wobɛyɛ ama no akyɛn saa, adom no nti, amen. Nyame nhyira wo. Abusuafoɔ, yɛda Awurade ase pii. Awurade Yesu Kristo adaroma yɛba abɛhyiam. Adwensakra wo hia ɛkyɛ wiase biribiara. Na mɛsrɛ wo sɛ wonim Yesu a wabrɛ gu. Medeɛ saa na mɛka no. Na yɛni nkɔmmɔ kakra wɔ Matthew chapter 19. Matthew 19 mebɛka nsɛm kakra wɔ hɔ. Matthew asɛmpa etire edunkron ne nkyekyɛmu baako mmiɛnsa ɛnan ekosi dumienu yɛde bɛdi nkɔmmɔ kakra. Awɔ Matthew chapter 19 no a nsɛm a ɔwɔ yɛ nsɛm a emu odu na yɛbɛbiebiem ne aka bi de akyerɛ ɔne da wɔn a ɛtie message no asɔɔdɛm message no na ɛdɛ paa sɛ wonya virgin a mpare nyame sɛ ɔbɛtena wo mu sɛ wopɛ sɛ ɔpossess God spirit a tend to be a virgin because meka nsɛm mmienu bi akyerɛ mu ɔnsɛ Jesus ɔbɛ wiase no ɔmaki sure sɛ nyame maki sure sɛ ɔde no bɛsɛ awotwaa obi naa mu da ɛne ɔbaa barima mfaa ne ho nkaa ne da nti Mary no a virgin deɛ nti a Christ etumi tena ne mu ma yɛde ne bɛ wiase ɛno no wode aseɛ number two na Jesus paboa bi atena ne so ɛno nso ɔkɔ hɔ virgin efunumu obiara ntena ne so da ɛna ɔkɔ tena ne so wode aseɛ wɔn ma ne wuli sɛ sɛ wonya virgin a ɛden sɛ Christ bɛtena mu anaa Holy Spirit ɛna wobɛnya encounter ɛno na aka ne sɛ wobɛsi ei sɔfo wɔn yɛ neɛ sɛ neɛ yɛne agu asɔ dɛm yi baako kora ni hɔ wode aseɛ Nicodemus wanyini na bagye safu nso nyame se gye se yɛwo no foforɔ ansa na ɔnya Nyankopɔn ahennie awo foforɔ no ne sɛ te asɛm no ye wo ne Kristo bɛba mu awu na ɔne no asɔre ɔka wo foforɔ ho wobɛgye Yesu Kristo adi na ɔma wo tumi sɛ bɛyɛ Nyankopɔn ba nti obi a wabɛgye Yesu adi a yɛbɔ n'asu na ne tene ne mekyerɛ wadeɛ o ɔpractice holy life yɛka awo foforɔ a ɛnyɛ ɔmaame ne ɔpapa deɛ no sɛ ɔde aseɛ awo foforɔ yɛ deɛ Nyankopɔn ɛnam n'asɛm so awo you become a virgin that person ɛna nyame honhom bɛtumi abɛtena wo mu nti adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔhunu no no mepɛ sɛ mene wɔn nkonkron nya nkanta sit down and check yourself sɛ you are virgin wogyeme so abɛpɛ amen wonim sɛ funumu no ɔyɛ aboa na ɔpaa na ne ntoma ɔkɔfaa ne baeɛ no ɔsɛ obia ntena ne so da obia ntena ne so da ɔyɛ virgin Christ paa ne ntoma that is the garment of Christ that is righteous ɔde kataa no so ansa na ɔno ankasa a wɔne nyame honhom no ɛtena no so ɔyɛ aboa nti ɔtena ne so ɛno yɛ apam dada na wɔn nkonkron no ba a wɔbɛtena nipa mu ɔbɛtena wɔn so osi wɔn so ɔne no yɛ adwuma wia no ɔkɔ na yɛyɛ taa mu yɛ yɛ wɔde Kristo ankasa a wɔyɛ the garment of righteousness wɔde no hyɛ yɛn ansa na Holy Spirit abɛtena yɛn mu ɔte that teachings gyina mi sɛ obi ammerɛ kɛseɛ mu nti yɛnhwɛ Matthew chapter 19 na yɛmfa ni nkɔmmɔ ɔse na ɛbaa sɛ Yesu wie asɛm yi ka no ɔfiri Galilee na ɔbaa Judea ahyiaeɛ so Yordan agya na nkurɔfoɔ akuokuo no pii dii n'akyi na ɔsa wɔn a wɔyɛ wɔyadeɛ yadeɛ anaa mɛboa ɔsa wɔn a wɔyadeɛ no yareɛ wɔ hɔ meda ase ata mepɛ sɛ medi ka bɔ ha wie ansa na waba mebɛbɔ. Ba mu akan tee no. Ogye me so a mepɛ amen. Sɛ ɔwɔ ase a, ɔsi ɛbɛn sɛ Yesu wie nsɛm yi ka no, ofiri Galilea na ɔbaa Yordan ahyiaeɛ so. Yordan agya. Gyeme so amen. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii dii n'akyi na wɔsaa wɔn a wɔyadeɛ yadeɛ wɔ hɔ. Gyeme so amen. The purpose of Jesus Christ ne botae ɛne sɛ ɔbɛma ne bɔnyɛfoɔ abɛgye Nyankopɔn adi. Ɔbaa so ɔbɛhwɛ na wagye wɔn a wayera. Amen. Number two, wɔka Onyankopɔn ahenni ho asɛmpa kyerɛ. There is a two kingdoms. There are the kingdom of Satan and the kingdom of God. But Christ baeɛ no, ɔne ɔdi Nyankopɔn ahenni no ho adanseɛ. Na ɔdi adanseɛ no wie a, ma ne nkyerɛ wadeɛ. Yɛwɔ wɔn a yare. Ɔsɛ wɔn yareɛ, ɔnya wɔn hɔ nkɔ. Yareɛ bi ayɛ yareɛ. Gyeme so amen. Ɛne ɔwɔ wɔn ma awuo. Na ɛno na mebɛkyerɛ mu. Yɛwɔ many a wɔn yɛ ayarefoɔ. Sin ɛyɛ yareɛ. Gyeme so amen. Sin ɛyɛ yareɛ. Obi wɔ hɔ a wɔnim nyame, but bɔne abubu no agu fam. Obi nim nyame, but bɔne ama n'ani afira. Wade aseɛ? Nti sin yɛ yareɛ. Nti through the word, wɔn a wɔyareɛ nya ayaresa. Ɛna physically, yɛwɔ yɛfo yareɛ tipaeɛ, kooko ne anifiraeɛ. Ne nyinaa wɔsa. Onyane awufoɔ. Obi a ɔne Kristo yɛ teaseawuo. Nti sɛ ɔkasa ma obi bɛgye Yesu Kristo di a, saa nipa no wɔnyane no afiri awufoɔ mu. And at the same time, natural death nso onyane bi firi ɛnam. Ebi ne Lazarus. Ìbàtà wájú aseɛ. Nti ɔyɛ saa nneɛma wɔ awieɛ no, ɛna Farisifoɔ no te ase sɛ no, ɛwɔ sɛ yɛbusa papa ne question. Ɔka asɛmpa sɛ yareɛ te ahohommɔne nyane awufoɔ no wieɛ no, afei ne wɔn ani so ayɛ wɔn yaa. Wɔn hwɛ aberanteɛ no saa na wɔn sɛ no, this guy, ɛkwan a ɔfa so yɛ adwuma no, ɛyɛ very very dangerous. Te anhwɛ yi a, the whole Israel bɛgyina di. Nti yɛmpa asɛm bi nkɔ sɔ no nhwɛ. Wode aseɛ? Yɛmpa asɛm bi nkɔ sɔ no hwɛ sɛ ɔne Mose bɛyɛ adwen baako deɛ a, na ɛhu sɛ deɛ ɔde ba no wɔgyina Mose kwan so. Abusua, mpae Christ sɛ ɔbɛtwa Mose agu. Because Moses, Moses yɔ no nyinaa no, ɛyɛ Christ a. Okay. Number one, he is the rod. Ɔno ne abaa ne kura no no. Without that stick, there is no Moses. Moses kɔɔ Egypt na wɔn adeɛ ɔyɛ yɛ nyinaa no, ɔno ne abaa no. Wọ́n yà sẹ́, yẹn fa no nto hɔ. Jesus ɛhyɛ Moses sɛ ataadeɛ. Tí ɔka no Exodus 7, ɔsɛ mɛdan Onyankopɔn ma ma Pharaoh. Nti Pharaoh ɔhunu Moses sɛ Moses bɛtena yɛ nyame. Tí asɛm no ye. Number two, he is the manna. A ɔpia ma Israelfoɔ di bie, but Moses ahu so ɔnoa. Number three, ɔno ne buta mu nsuo a epie baayɛ a nkwa wɔm. But Moses ahu so ɔnoa. Number four, ɔno ne mmara nsɛm du no. What is here? The law of Israel, that is Christ. That is Christ. But Moses ahuru ɔne ɔse mekɔgye mmara. Wate aseɛ? Fine. Nti mepɛ sɛ meka sɛm bi kyerɛ wo. Jesus baeɛ no, wamba super Moses no. But asɛm wɔ hɔ a Moses ntumi nkyerɛ mu. Gye sɛ Jesus a ɔno de ɔno ne asɛm no, wɔn na bɛtumi akyerɛ mu ama nnipa ate aseɛ. Ɛna wɔn nso afa no sɛ, oh, Moses atwerɛ no watwerɛ. Nti anɔpa yi, yɛne nkɔmɔ wɔ hɔ. Ɔsɛ wɔregya yɛn ho asɛm bisa. Wɔn hyɛ da o. Wɔn hyɛ da. Wɔn hyɛ da. Awaregya yɛ ɛho asɛm bisa. Na Jesus ɔyɛ very clever. Asa kenkan. Na Farisifoɔ no baa ne nkyɛn, ɛbɛsɔ no hwɛɛ sɛ. Ɛhe na wɔkan? Matthew chapter 19 verse 3. Afei na ɔkan Bible. Ɛne da wew na nso awew ɛma ne new bio. Afei hyɛ aseɛ. Matthew chapter 19 verse 3. Kenkan. Awaregyae ho asɛm bisa. Mo. Na Farisifoɔ no baa ne nkyɛn bɛsɔɔ no hwɛɛ sɛ. Bɛsɔɔ no hwɛe. Yɛyɛ adeɛ o. Wɔn a wɔwɔ sɛ yɛbɛka biribi asɛm a Yesu ka no wɔn sakra. Okay. Wɔn a wɔn saa. Wɔn hwɛ adwuma a Yesu yɛ no a wɔn sɛ man mom yɛnkɔ test no nhwɛ sɛ Mose suban no bi wɔ ne mu di afae. Na sɛ bi nni ne mu di a ne yɛmpɛ kɔ yɛde no bɛfa soɔ. Wɔsɛ na Farisifoɔ yɛka Farisifoɔ a wɔn a wɔn so wɔn nim mmara. Na ɛsiane sɛ wɔn ani afira nti wɔn a hunu sɛ ɔno ne mmara no. All the fallacies wɔn a ɛkɔ hɔ si ɛkɔ so n'ahwɛ no wɔn a hunu sɛ mmara no agu boɔ pono so ɔno ɔno a. Yɛwɔ moral law and ceremonial laws. Wɔn nim sɛ ne nyinaa yɛ ɔno. Wɔn nim. O di aseɛ. Nti wɔn akɔsɔ n'ahwɛ. Mepɛ sɛ ɔbadwemma bi ɛnɛ deɛ wasom no ati aha kakra. Wogyina so a mepɛ amen. Ɔsi na Farisifoɔ no ɛbaa ne nkyɛn bɛsɔɔ ne hwɛɛ sɛ. Obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti ogyaa ne yere. Ogyaa ne yere anaa? Na obua se wɔn sɛ, Monkenkan no sɛ ɛfiri mfitiaseɛ no, deɛ ɔbɔɔ onipa no, ɔbarima ne ɔbaa na ɔyɔɔ wɔn. Ɛnna ɔkaa sɛ, Yei nti na onipa bɛgya n'agya ne ne na, na ɔde ne ho akɔfam ne yere ho, na wɔabɛyɛ honam koro. Meda ase. Obiara ntie ha o. Jesus Farisifoɔ no akɔbusa question. Obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti ogyaa ne yere anaa? Wogyina so a mepɛ amen. Listen and listen good. www. From the infancy. Akwasiwa.com. Adam na wari Eve. Ɛnam Eve so ɛna Adam ne Nyame ntam teeɛ but Adam anyae Eve. So ɔde aseɛ Adam ne Eve ntam anyɛ deɛ bɛn ante. Mepɛ sɛ obi ati asaase me that is beginning. Outside Adam, God himself marriage Israel. God himself marriage who? Israel. Onyankopɔn nware nipa, ɔware nation. Ɔware Israel. But Israel ɛyɛ ade bɔne tia Nyame nso awareɛ no awu. Otumi gya Nyame hɔ kɔfa nyame foforɔ aware ɛne ne yɛ agapaadeɛ. Wonya adagyeɛ no ɔkan Jeremia 3. Gyeme so amen. Ɛyɛ agapaadeɛ but Awurade anyaa no. Nti obusa kɔsi bi sɛ obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti ogyaa ne yere anaa? Ogye me so amepɛ amen. Amen. Ti asɛm no yi. Na Yesu abua se no sɛ. Monkenkan sɛ ɛfiri mfitiaseɛ no. Mmara nsɛm no wɔ mo hɔ. Ɛfiri mfitiaseɛ no monkenkan. Deɛ ɔbɔɔ nipa no. Deɛ ɔbɔɔ nipa no. Ɔbarima ne ɔbaa na ɔyɔɔ. Ɔkooto Genesis. Ɔbarima ne ɔbaa na ɔyɛ adeɛ bɛn? Na ɔyɔɔ wɔn. Ɔyɔɔ wɔn. Ɛna first man first lady. Lady no committed sin against the husband. Ɔbɛyɛ bɔne tia ne ɔmaa ne kunu menka ne sa. Ɔbɛmaa ne kunu yɛ bɔne. Wode aseɛ? But Adam ntumi anyina no so anyaa no. Ɛna meka asɛm wei. Woyɛ marriage woman, woyɛ marriage man a, be very careful. Wogyina so a mepɛ amen. Sɛ wɔyere wo a yɛnyaa no. Wɔyere yɛ korɔmfo yɛnyaa no. Wokuru ne ho ne ho nsuo nkɔm anim yɛnyaa no. Wokuru baa ma wu waware no wo ne no atena mfie bɛyɛ sɛ du edunum ɛna afei ne ne baa ma bɛwu ɛyareɛ yɛnyaa no. Wokuru ani afira yɛnyaa no. N'adwuma asɛe yɛnyaa no. Wode aseɛ mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Wɔyere wonim adeɛ ayɛ yɛnyaa no. Wɔnim nkɔ ayɛ kyerɛ ne yɛ. Ɛnoa no sɛ ɔbɛpɛ catering ne yɛde no ama no na watete no. Gyeme sɛ amen. There is no need sɛ ɔbɛka sɛ meyera no ɔya nti megyaa no. Wote aseɛ ɛne ɔbaa no mpɛ dwareɛ kyerɛ no adwareɛ. Gyeme Gyeme so amen. Ɔsɛ obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti the word asɛm biara nti ogyaa ne yere anaa? Wogyeme so amepɛ amen. Ti asɛm no ye. Ɛna Jesus ka sɛ. Ɛna obua se wɔn sɛ, Monkenkan ne sɛ, ɛfiri mfitiaseɛ no, deɛ ɔbɔɔ onipa deɛ ɔbɔɔ nipa no, ɔbarima ne ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Ɛna ɔkaa sɛ, Yei nti na onipa bɛgya n'agya. Onipa bɛgya n'agya na ɔde ne ho akɔbam ne yere. Yes. Na wɔn baanu ayɛ honam korɔ. Nti ne wɔn nna so nyɛ baanu. Wɔn nna so nyɛ baanu bio. Wɔyɛ honam korɔ. Wɔyɛ honam ko. Nti deɛ Onyankopɔn de abom no, mma onipa biara ntetem. Meda ase. Gyeme so amen. Mepɛ sɛ asɛm a meka ne nɛ yi, be very extra careful. Ɔse deɛ Nyame de ayɛ de aban abom. Mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me no tie me yie. Sɔfoɔ wi akasa fa awareɛ ho anaa? Answer is no. Gyeme so amen. Answer is no. Christ ɛntumi ne Christianity ntam nte da. Sɛdeɛ Onyame ne yere ɛne Israel no, saa na Jesus Christ yere ne Christianity. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. According to Ephesians chapter 5 22. Ɛnyɛ de a Kristo bɛtumi yɛ meyɛ bɛkan ama wahu sɛ Christianity na ne ho tea. Ne ho nte. Na Kristo nya abotrɛ maa no. Ephesians Ephesians oh, Efesofoɔ nwoma wɔ hɔ chapter 5 22 kenkan. Ɔse ɛyerenom. Hey 22. Fafiri 25. Okay. Ɔse okununom. Ɔse okununom. Ɛyɛ Mo nnɔ mo yerenom. Dɔ wo yere. Sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Asekyerɛ ne sɛ Kristo yere ne asafo no. Ɛna barima nso yere ne ɔbaa. Ɛna ɔse okununom. Monnɔ mo yerenom. Sɛdeɛ Kristo nso dɔ. Sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no. Na wɔde ne ho maa. Enti barima biara no value ɔdɔ a Kristo de ma n'asafo na fa ma wo yere. Enti yɛkɔ ɔdɔ mu a, ɔdɔ wɔ nkorabata mmaako mmaako 32. Yɛkɔ ɔdɔ mu a, ɔdɔ yɛ Honhom Kronkron adi abakan. The first fruit of the Holy Spirit that is Christ. Gyeme so amen. Yɛka ɔdɔ a it's talking about Jesus. Wode aseɛ? Yɛka so ɔdɔ a mese wɔ nkorabata mmaako mmaako 32. 32. Ɛno na kyerɛ ɔdɔ. Gyeme so amen. Amen. Adeɛ baako ne sɛ ɔdɔ ɛkata mfomsoɔ nyinaa so. Ɔdɔ kata mfomsoɔ nyinaa so. Ɔdɔ to ntwa da. Nti bɛrima ne wo kwan sɛ woka kyerɛ ɔyere sɛ magyaa wo. Wode aseɛ? Wɔse ɔdɔ ne to ɔnyɛ adeɛ ntwa da. Mayi mmienu pɛ. Wate aseɛ? Ampare Christ sɛ ɔbɛka so ɔnu ne ho so ɔware Christianity. Ampare Christ. Mepa sɛ wate aseɛ? Ada Kristo bɛka so ɔnu ne ho sɛ ɔware Christianity no, there is no church. There is no Christians. Na ɔntumi nka da saa na wɔsɛ wo barima nso woyɛ. Ɔntumi mpa ne ho akyi. Ɔdɔ ni ahonu. Ɔdɔ ɛni mmanu me ho. Wọ́n aseɛ. Gyeme so amen. Amen. Mepɛ sɛ obi a ɔtie me nna no ɔntie me yie. Ɛna obi a ɔkura ɔdɔ no ne nkura bata bi ni wɔnhwehwɛ ɔno nko ayie yɔ. Ɔdɔ no nti na ɔhwehwɛ afoforɔ deɛ. Ɔgya ɔno no deɛ hɔ. Ɔdwene ma wɔn a wɔaka. Ɔhwehwɛ mpuntuo ma wɔn a ɛka ne ho. Including ne yere, ne mma, n'abusua, ne yere abusua. Wode aseɛ? That is why a Kristo bɛtɔɔ ne ho mpae bɛfa akoa tebea ɛtɔɔ ne ho soɔ. Nti ɛyɛ bɛrima biara sɛ ɔyɛ akoa ma ne yere ne ne mma ne n'abusua. That is love. Kyerɛ sɛ amen. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Christ abɛwu maa wiase sɛ nnipa bɛnya nkwagyeɛ. Ɛyɛ wo baa ma wasɛdeɛ sɛ wo nso wu ma yɛn. The whole family. Mepɛ sɛ na mekyerɛ wadeɛ kakra. Ɔdɔ to ntwa da o. Nti hyɛ no nso. Adeɛ a to ntwa da no, ne kyerɛ sɛ ntwam, ɛnwu, ɛnsɛe. Ìbàkyɛ wọ́n di aseɛ. Nti wọ́n se Onyankopɔn yi ne dɔ a ɔdɔ yɛn no kyerɛ yɛn. Mmerɛ a ne yɛda so yɛ nnebɔnyɛfoɔ, ɛnyɛ mmerɛ a ne yɛtene. Nti mmerɛ a wo yere da so di bɔne no, you need to love her. Wọ́n ti baabi asɛm no nam no. Gyeme so amen. Ɛda fam. If you understanding the spirit of God, you understanding this. Eh? Mɛtumi akɔtu bi akyerɛ wo. Israel fa nyame akyi. Ɔburu nyaman. Wɔyɛ adeɛ mfata. Wote aseɛ? Bɛrɛ nyame sɛ aka no Jeremia 4. Ɔsɛ Israel sɛ wosane w'akyi abra me nkyɛn, wo kra adɔfo nkyɛn. Ɛwɔm sɛ woabɔ adwaman. Wo ne abosomum ato awadeɛ. Nkonkɔn so na abue w'adagya mu ma w'afɛfoɔ ne wo da. Nanso me kra kɔn saa dɔn saa bra me nkyɛn. Wayɛ ɛtwa sɛ saa ɔdɔ no yɛ adwuma. Ɛnyɛ saa ɔdɔ no ɛna Christ wɔ ma church no a meka kyerɛ ɔsɛ nka akɔbɔ adwaman ne da nka atwa wo din firi nkwa nwoma mu. Ka wo ne ahunu bi apakyɛw. Gyeme so ka sɛ amen. Amen. Love your neighbor is the word. www.evangelistAkwasiwa.com. Bia dɔ w'atamfo. Don't hate them. Don't hate them. Don't declare them as a sinners. Love them. That is ɛno na bɛtumi ama ɔde sɛ relationship between you and your uh, yɛka no sɛ your neighbors atumi awie pɛyɛ gyeme so amen amen na sɛ mede onipa ne ɔbɔfoɔ tɛkrɛma kasa na sɛ ɔdɔ ne ntimi mu a mepere m'ahodeɛ ma hiafoɔ mede me nipadua ma sɛ wɔnhye na sɛ mene ɔdɔ a nsɛ hwee ɔdɔ wɔ abodwokyɛre ne yam ye wote aseɛ ne yam yɛ ne yam yɛ ɔdɔ nyɛ ahoɔyɛ ɔnyɛ ahoɔyɛ a ɔdɔ nyɛ ahoɔyɛ ɛnyɛ ahokyerɛ ɛmema ne ho so ɛmema ne ho so ɛnyɛ ne ho deɛ ɛnyɛ ne ho deɛ mfata ɛnhwɛ deɛ ɛyɛ ɛnhwɛ deɛ ɛyɛ ɔno nko adeɛ ne bo ɛnha ne bo nha no mfa bɔne nhyɛ ne mfa bɔne nhyɛ ne yam ɛnyɛ deɛ ɛntene ho deɛ ɛntene ho n'ani yɛ ho ɛne nokorɛ no gye ɔne nokorɛ nokorɛ is talking about the spirit of God or is talking about the spirit of God nokorɛ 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 Nyankopɔn nokorɛ honhom Na Jesus nso de ne nsa siri bo sɛ mesew sɛ. Wọ́n aseɛ. Nti if you love your wife, ɔsɛ ɔdɔ n'abusua. That is why Christ ɛdɔ asafo no, ɛdɔ me kɔsi awia me ti ha yi, ɛdɔ wɔn nso. Na ɛna ɔkɔ bɔ adwaman ne dɔ dɔɔso ma wo nti wasa atwe waka abata ne ho. That is love. Mepɛ sɛ ɛnɛ te ha yɛ o. Ɛyɛ Bible Matthew 19 ɛne ɛba baa ne saa no agya kan hɔ no ma me Ephesians na ɔse sɛ Ephesians okunu no mo nnɔ mo yerenom sɛdeɛ Kristo sɛdeɛ Kristo dɔ asafo no na wɔde ne ho maayɛ wotia wɔde ne ho mae sɛ wɔde nsuo adwaleyɛ bɛte ne ho wɔ ase ne mu ayɛ ne kyɛ sɛ asafo no ho nte wonti asɛm no hwɛ o sɛ wɔde nsuo a yɛde dware bɛte ne ho asɛm mu abɛte n'asɛ ne yere ne ho wɔ asɛm mu ɛwɔ asɛm mu ayɛ no kronkron. Ti asɛm no ye na te sɛ asafo no ne ho nyɛ deɛ bɛn Ɛnte. ɛnte nso wɔanyaa no wɔnwu awareɛ wɔanu no ho na mmɔ fa ne solution ɛkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛnya no sɛdeɛ ɔpɛ sɛ ɔte asɛm no ase nti wɔde nsuo dwaree no Nsuo no firi n'asɛm no mu ɛna ɔde dwaree no yɛɛ no kronkron. Na wɔde asafo no asi hɔ. Hallelujah. Na ɔde asafo no asi hɔ. Animuonyam a. Animuonyam a. Nkekaeɛ. Number one, nkekaeɛ. Ɛna mpomponeɛ. Mpomponeɛ. Na yeinom biara ɛna ɛnni ho. yeinom ne dɛm biara yɛ deɛ. Ɛnni ho. Ɛnni ho. Na mmom ayɛ kronkron. Hallelujah. Enti ɛyɛ mene mmienu. Awurade ntumi nnyae n'asafo da. Sɛdeɛ ɛbɛsi nnɛ, Onyankopɔn da so dɔ Israel. Deɛ mesuaa wɔ mu a aboa me a Honhom Kronkron nso ama mate aseɛ ne sɛ, deɛ tie nie. Bɔne a Israelfoɔ yɛ yɛ nyina, Awurade wɔ dɔ ma wɔn. Wokenkan Romans a, wɔsi Roma wɔsi ɔbɛgye Israel nso. Ɔbɛgye Israel nso. Wokenkan Romans a, ɔka ne dwam. Wate aseɛ? Wonim sɛ bɛsi nnɛ sɛ obi kura bɔ mpaeɛ na ɔbɔ bi ma nyame ɛyere no ma menka ne saa Israel ne Awurade ɛhyira nipa korɔ. Saa na Christ ɛntumi ne Christianity ntam nte da. Wate aseɛ? Saa nso na woyɛ barima na aware ɔbaa ɔnso yɛ very careful. Sɔfo, makɔtena adwamammɔ so pɛɛ ae. Ɛno ne ɛbɛkye ɔbaa bi wato Mose mmara. Mekyerɛ ma adeɛ o. Mose mmara ne kyerɛ sɛ ɛmɔ adwaman. Ɛne akɔkye ɔbaa bi wɔ adwamammɔ so pɛɛ wato mmara. Ne ɔde no abrɛ Christ. So wɔde aseɛ ne ɔbɛbɔ ne kɔɔ mu ade no nso yɛ nokorɛ. Ne Jesus agyina ne tumi so ne ɔbisa the whole question ne mu nea ɔnyɛ bɔne da ɔni kan. Wate aseɛ ne mu deɛ bɔne wanyɛ adeɛ bɛn ɔnyɛ bi da ɔni kan ɛmɛto ne boɔ. Owura wɔn nyinaa no a obi ahu sɛ obi ayɛ bɔne but yɛbu no sɛ dwamammɔ yɛ bɔne kɛseɛ but yɛka bɔne kɛseɛ nso a ɛnyɛ dwaman bɔne kɛseɛ ɛnyɛ waresɛyɛ bɔne kɛseɛ ne sɛ obi apo Nyankopɔn asɛm sɛ wɔde aseɛ bɔne kɛseɛ o ɛne sɛ obi apo Nyankopɔn deɛ asɛm bɔne kɛseɛ no no tie ne yie ɛnso yɛbu sɛ obi a ɔbɔ dwaman meyɛ nea mentumi wobɛkɔm ne nnipa no nso nyame asɛm wapo obi nti asɛm no yi amen wonim sɛ obi bɔ dwaman a yɛtumi bɔ mpa ɛsrɛ ma no sɛ awurade hunu mɔbɔ na fa no bɔ ne kyɛ no na sɛ obi po nyame asɛm a yɛnsrɛ Bible sɛ sɛ mohunu bɔne a obi yɛ ɛnkɔ owuo mu a mommɛsrɛ. Bɔne bi wɔ hɔ ɛkɔ owuo mu yɛnsrɛ. Deɛ ɛkɔ owuo mu ne deɛ wapo Nyankopɔn deɛ asɛm wapo. Ɛdeɛ na wogyina soɔ de asrɛ ama no. Yɛnhyɛ no nso. Enti Ephesians se ɔse dɔ asafo no. Sɛdeɛ Kristo dɔ asafo no. Na wɔde ne ho maeɛ. Wɔde ne ho mae. Sɛ wɔde nsuo adware. Wɔde nsuo dware yɛ bɛte ne ho. Ɛwɔ asɛm ayɛ no. Ɛwɔ asɛm mu ayɛ no kronkron. Wɔde asafo no asi wɔ animuonyam mu a nkekaeɛ. Nkekaeɛ. Ɛne mpomponeɛ. Ɛna yeinom biara nni ho. Yeinom biara ne ho. Ne ayɛ kronkron a ɛdɛm. Ɛdɛm. Ne ho. Ne ɛni ho. Saa nso na ɛsɛ okurum sɛ ɔdɔ wa. Ɔdɔ wankasa yerenom. Ɔdɔ ne nipadua. Sɛ ɔno nipadua. Deɛ ɔdɔ ne yere no dɔ ne ho. Ɔdɔ ne ho. Na obiara ntan ɔno ne honam. Meda ase. Wɔn sɛ deɛ wɔsi akeka nsɛm no. Nti yɛte wɔ yi. Yɛka sɛ Honhom Kronkron wɔ ha, Honhom Kronkron wɔ ha, Honhom Kronkron wɔ ha. Wɔ ha purpose for the church. W Wɔ ha purpose for the church. dot com. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wate aseɛ? Nti Matthew 19 n'asɛm na ɔkaeɛ no, yɛnsa nkɔ hɔ. Matthew asɛmpa tire dunkron. Sɛ ɛtɔ bere bi a o, mehwɛ nnipa a na mesere. Wɔse na Farisifoɔ no baa ne nkyɛn bɛsɔɔ no hwɛɛ sɛ Obi wɔ ho kwan sɛ obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti Wɔgyaa ne- ogyaa ne yere anaa. Wɔbua se wɔn sɛ, Kenkan. Monkenkan sɛ ɛfiri mfitiaseɛ no, Monkenkan deɛ ɛfiri mfitiaseɛ no. Wɔbɔɔ nipa no. Deɛ ɔbɔɔ nipa no. ɔbarima ne ɔbaa na ɔyɔɔ wɔn. Ɔbarima ne ɔbaa ɛna ɔyɔɔ Na wɔn. ɔkaa sɛ, Yei nti onipa bɛgya n'agya ne ɛna, Onipa o, is talking about the men. Ɔbɛgya n'agya ɛne ne na. na ɔde ne ho akɔfam ne Na yere. ɔde ne ho akɔfam ne yere ho. Wɔn baanu akɔyɛ honam korɔ. Na wɔn mmienu akɔyɛ honam korɔ. Nti na ɔno nso nyɛ baanu Ɔno nso nyɛ baanu bio. wɔyɛ honam korɔ. Wate aseɛ? Yeah. Honam korɔ yɛ number one. Ɛyɛ apam mogya. Barima ho nsuo, ɔbaa ho nsuo, ɛyɛ apam. Ɛhɔ na honam korɔ yɛ no hyɛ aseɛ. Wate aseɛ? Ɛhɔ na fire. Sɛ kuro wei ɛne kuro. aberanteɛ wei bɛnya apam a ɔma yɛ baako. Wode aseɛ? Saa na me a mete ha yi, me ne Kristo wɔ apam ɛwɔ ne mogyam. Saa na wo a wotie me no, yɛne Kristo wɔ apam wɔ ne mogyam. Yɛnhyɛ no nso. Because of the apam no nti no, wofam a na nkɔ nkotodwe no mu sra a ɔkae n'apam na ɔde akyɛ. Mepakyɛ wate wate m'asɛm no ase. Fine. Ɛna ɔse deɛ ɔno nyame aka bom no obiara ntim. Gyeme sɛ amen. The moment a wobɛware na wobɛbɔ mpa yɛsrɛ nyame sɛ wurade bɛdi hene wɔ awareɛ yi mu. Presence na awurade wɔ hɔ. According to the Bible ɔse meyɛ Wo ne wo kunu anaasɛ ɔmmabaawa berɛ mu yere ntam danseni. So ade aseɛ? The moment a woyɛ ne ho adeɛ no ɔgyina hɔ bi. Modi ahyiamu first day. Wɔyɛ danseni. That day na pam no yɛ adwuma. Wate aseɛ? That particular day ɛna pam no. Nti na awurade mpɛ sɛ ɔbɛtwe mpena because ɔkɔpam wɔ bɔne kwan so ɔmpɛ saa deɛ na mmom awurade mu yɛka awurade mu a sɛ barima kɔyɛ ɔbaa ho adeɛ a so ɔkɔ asɔre so ɔnkɔ asɔre ɛyɛ nyankopɔn asɛm wadi so so ɔde aseɛ fine Jesus se sɛ nyɛ dwamammɔ nti na obi gyaa ne yere ware foforɔ a wasɛe awadeɛ na deɛ ɔbɛware deɛ wagyaa no no nso asɛe awadeɛ wɔn sɛ na wasi aka no fine na mekyɛ mma wo ame o wɔnka nyame wɔ hɔ kwan sɛ ɔgya Israel ɛwɔ Israel dwamammɔ mu Israel mɛpa kyɛw sɛ onyame mepa kyɛw bɔne a madi fa kyɛ me but onyankopɔn dɔ wie pɛyɛ onyankopɔn dɔ na ɛyɛ adeɛ bɛyɛ ɛwie pɛyɛ nti wɔ ne dɔ dɔ a wɔde dɔ Israel nti no obu adwamammɔ no sɛ adetraa bi ne sɛ Israel paakyɛw no Awurade dɔ aboro soɔ no ɛna ɔde Israel mfomsoɔ yɛ adeɛ bɛ ɛkyɛ wo nti Jesus deɛ waka toɔ ɔse sɛ nyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yera na ɔware foforɔ a but adeɛ baako a ma study ɛwɔ mmarima ho ne sɛ sɛ barima kɔbɔ dwaman a wɔsɛ mɛpata wo. Okay. Ɔbaa bɔdeɛ a megya wo. Sɛ ɔde aseɛ mensɛ ɔbaa kutupa so nkɔbɔ adwaman bɛrɛ mɛkyerɛ wo gyeme so ame mɛpata wo gyeme deɛ ɔbɛgye me sɛ kaa kora mɛtɔ wogye mpata no pɛ na kyɛ sɛ woapene so sɛ dwaman no ɔmmɔ woapene so sɛ ɔbaa no ɔnware ne nkaa ho so ɔn sɛ deɛ siteɛ wogive in ɛno nso yɛ ɔtan ma nyame ɛyɛ abomination mekyerɛ ma adeɛ ɛyɛ evangelist akwasi ewa ɔbaa no akɔbɔ dwaman sɛ ɔpa akyɛw So wampa akyɛw? Ɔsɛ ɔdɔ no ɛkata mfomsoɔ nyinaa so. Nti Awurade hwɛ sɛ ne dɔ no a ɔde dɔ wo nso dɔ ɔyere saa. Ɔnyɛ wama kwan. Wogye me so a mepɛ ame. Wo nso na wɔsɔ purufu ɛkyerɛ Nyame sɛ Awurade medɔ wo. Mentumi mmu w'asɛm so. Sɛdeɛ wodɔɔ me no, me nso mɛdɔ ɔbaa no. Number two, yɛnhwɛ no nso. Wɔse sɛ wɔmfa wo nua mfomsoɔ amfiri no a, wo soro agya nso mfa wo deɛ anyɛ deɛ bɛn mfiri no. That is salvation. Amen. Amen. Sɛ yɛyi mma a abɔ adwaman woyɛ kuna akyi bɛ 100 bɛgu hɔ a, ɛmu nante yɛate sɛm. Mesi emu nna ntɛ yɛde aban atesɛm wɔn a wɔaburokyire titiriw. Gyeme so amen. Adeɛ baako a mepɛ sɛ wote aseɛ ni. Awurade ti awareguo o. Wɔkyi. Deɛ ntene biara ntene. Ɛna ɔse. Forgiveness fa onua ɔse sɛ obi yɛ bɔne 77 times 7 na so onu ne ho ɛbɛpa wo kyɛw dɛ kora fa kyɛ. Ɛbɛyɛ dɛ na nipa baakofoɔ baakofoɔ bɛyɛ ɔbɔne 77 times 7 ɛnyɛ adwuma. Nti ɛwɔ sɛ yɛyi ɔdɔ adi. Ìbàkyɛ wagye aseɛ. Hwɛ maame nkyɛn mu adeɛ. Ɔdɔ nyɛ hatred. Sɛ ɔwɔ sɛ wo nua bi atɔ bɔne mu a, ɛhɔ na ɛwɔ sɛ woyi ne wodɔ no adi. Na aboa no ma firi bɔne mu. Mmoa no ma ne nsɛnke no. Gyeme so amen. Ɛfiri sɛ yɛdeɛ bɔne no ma yɛ dɔ sukɔ. Yɛyera kora yɛkyiri yerae. Ɛna Awurade dɔ ɛbɛhwehwɛɛ yɛn. Ɛyi yɛ firi bɔne no a ne yɛdɔ mu sukɔ no mu. Ɛde abata ne ho. Ɛbɛtɛ wɔde aseɛ. Ɛna ɔde tenenee nsuo adware yɛn ate yɛn ho. Yɛnhyɛ no nso. Enti yɛmfa no sɛ wo kunu ayɛ bɔne. Amen. Ɔkɔfa baa. Wo kunu ayɛ bɔne. Ɔkɔsom bosom. Ɛne nka hwɛ. Kristoni bi a bɛkɔ bosom so nka Awurade nye wo bio. Adwaman kɛse a ɛho ɛne sɛ wo nkonkoro te obi mu na ɔbow down to bosom. Wɔde aseɛ ɔkɔsom nyame foforɔ te sɛ Israelni a ɔkɔbɔ adwaman. Ɔkɔ te sɛ Israel ni agya nyame hɔ ɔkɔsom bosom. But wɔn nyinaa akyi no, Awurade dɔ kɔva. Gyeme so amen. So onipa no bɛ na afei n'ani ba ne ho so na ɔnu ne ho a, Awurade sɛ medɔ wɔ hɔ ma wo. Na wasa aka wabata no ho. Enti metu nipa biara fo. Gyeme so amen. Sɛdeɛ yɛne Kristo ntam apam no teɛ no, saa na wɔsɛ yɛyɛ yɛawareɛ. Gyeme so amen. Ɛyere so paa so a, ɛfɛ mmerɛ. Na deɛ ɔdene no nso adeɛ ɔmmerɛ no abia. Na Bible so ɔbaa yɛ adeɛ a ɛmmerɛ. Mo ne ɔntena wɔ nimdeɛ mu. Wɔn sɛ deɛ ɔsɛ aka no. Because Christianity mmerɛ. Nti nyame. Christ ne Christianity wɔte wɔ nimdeɛ mu. Israel ɛmmerɛ, nso Nyame ne Israel te wɔ nimdeɛ mu. Saa na wo yere no a wɔda w'akyi no, wɔmmerɛ, nti ɛne no ntra wɔ nimdeɛ mu. Wate ade no ase? There is no way. Ɛna na pɛ mesrɛ wo, mede ma no si tam no kɔ. Deɛ mepɛ sɛ ɔyɛ ni. Tie nie. Hwan na wanya no menasepɔ? Yi firi mu, fa kyɛ no. Hwan na anitan bi da wo ne ne ntam? Yi firi mu, fa kyɛ no. Hwan na wadwene bɔne atia no? Yi firi w'adwene mu, nya sound mind. Hwan na awa akoma bɔne tia no? Ɛbɛyɛ clean wo heart. Gyeme so amen. Fa kyɛ no. Ɛnyɛ ɔno na yɛyɛ, ɛyɛ honhom bi na ewura no. Sɛdeɛ ɔbɛyɛ ɔbɛma wɔn nso ato Nyankopɔn mmara. You can't commit sin without Satan. You can't commit sin. So ɔyere bɔ dwaman ne ɔno na ɛyɛ ɔyɛ. Ɛyɛ evil spirit ɛna faa no domum to commit sin sɛdeɛ ɛbɛyɛ Nyankopɔn bɛpo no. Nti you need to help her. www.evangelistakwasiewa.com So far, you want to say? Yes. Yɛsɛ wɔyɛ korɔmfoɔ ɛmfa brɔg mmɔ ne tirim. Ɛmmɔ ne tiri nkono. Gyeme so ame ɛne ɔnoa. Satan na awura no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔne wo ntam bɛte ne Nyame nso apo no. Nti obi a wokura Nyame dɔ no, help that thief man. Boa no. Na gye ne firi mu. Wogye me so ame pɛ ame. Sɔfo, wɔde sika wɔ me ba yam ɛnyɛ ɔnoa. Every sin Nyame mu obi nyɛ bɔne o. Ɛyɛ Satan ɛna ɛyɛ ade a ɔbɛma Nyame ne wo ntam ayɛ de abɛn. Wɔn Adam tena tuo mu wɔ so many years. Wɔnfom da. But bere a Satan kɔ hɔ no, Adam ne Eve ne Nyame ntam yɛ de abɛn. Mepɛ sɛ nnɛ ɛnnɛ obi a wɔ ne mmarasepɔ ɛnnɛ obi a wadwene bi tia no ɛnnɛ obi a wɔne ne ntam nyɛ hwɛ yie naa ne nyankopɔn apam no emu ante hwɛ yie naa ne nipa ntam nso ante boa wo nua no na pagya no gyina hɔ na ebi a wo ahweaseɛ di w'anim no ɛso kyerɛ wɔn no deɛ wayɛ tia wo no ɛbɛtɔ bere bi wobɛfrɛ awurade so wɔ nsuo mu deɛ ɛnnɛ sɛ wo nua fom a sɔ no mu na sɛ pagya no na onua ne onua ntam mmra asomdwie nyame nhyira wo ɔnyɛ ɔkɛse wɔ yesu kristo din mu amen amen ɛberɛ no kɔ nyame nhyira wo yɛbɔ mpaeɛ ɔnkonkron. Yɛde wase wade kyerɛ a wakyerɛ yɛn. Wama yɛyɛ ma wɔ honhom mu. Yɛfiri ha kɔ de yɛnim na afei yɛkɔ. Animonyam ani kabea na yɛde ma wo. Menim sɛ wo nti yɛnwie sa. Yɛhyira wo din wɔ Jesus Christ din mu. Amen. Asɔre asɔre nyɛ Aseɛ. ɛnyɛ name. Sɛ ɛba saa mo.